Jennifer ababaawa wadi mfie dunsia 16 years. Wofri Techiman. Oko school ewo Techiman Senior High School. Arahosem ne se ababaawa yi ewo nua bema wabubu ada efom mfie dubako ene akyene. Ababaawa yi kyeremu a ne maame a na wokodi biba fie ma wo munya bidi no. Tade ebo ne nua bema ketewa yi anche bia ena ne maame no ewuye. Won papa so ananka obe wo mani daso no so ape bibia ma omadi no ebesi enne omumfa omani enhu omum papa omani daso a aka omu wiase a ene omonana wadi emfie aduosia enum 65 years a wote omonchen ya womane no ena etie ababaawa yi esanse okọ school ninti no okọ school a nkese abrewa na wadi emfie aduosia enum no ena ehwe eye abrantie ya wobubu adafom emfie dubako ene akye no erawo semba akokrampo ne se sebi edan a omudam sisia no omohan osumi bia no omutua ye 600,000 60 Ghana cedis abrewa na wotonton ye budwa nyoma kakra nanso yade ba ya amafrey maame frame no abrewa chemu a odini sika nyina ahwe eye akra no ha sisi atetena mu aye den ede ama wonom enti se abrantie ebedware o obedidi o sabi obeye ne ho ye o ni nyina no abrewa ya wadi emfie adiosia enum ene Jennifer wadi emfie du ensia no na rohosemba hokra ewo mu ne se abrewa yi beko baabi a kise Jennifer okọ school no eja school ko na hotena fie ahwe ne nua ketwa no na se exams ana nsohwe no mmotwera kise wojai tena fie ahwe ne nua ketwa no esande bia na abrewa no enifie ana abrewa no ko hospital abusiafo ichemu a wakon akon hospitals dodo na nenso omahodin sua enti ama wo mo anya emo akese bia maame abrewa ichemu a sesi wakon apem otua light bay etia water bay esanso ehandan ehwe eye enkra mienu a sebi baako esanso ye yarefo atetere mo ye din ama omo ne umbedi no eto da bia ya na ho ye den ade amomo enti wo hia ye moa se ebe ya empo se eye bodwa bi ketua bi na ebetimi asan ya ma wonom a obetimi ade adendan wo ho oma ye moa abisuan na omasemi areho obetim do kakrawa afa ye mobile money numbers ya wo ewo screen no so no na wode aboa yankopon inshaw se wujibi na wode aboa interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto be ba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modi aso be sanso a share. Alright, abusia mama mu nyina akwaba emfamra the Bonesman TV. Media the Bonesman, and your first time I message say obeko your social media handles say Bonesman TV or like wa share no following for adventure eto honum na bibia ni awatimi ene yen a communicate ene mabepiem ewo kura your friend Techiman Techiman I think say o video unim Techiman ye Techiman kura bia Techiman krum ena me wo CCI na baba twin komo bi mini menua ketwa bi wo menchen ha mene na baba hwetwe enkomo ne ma menua na famu no ne ato no ene mo ba ko mienu bi no one ye beche na so ye mo bia ebetim bia no de aboa one abusua no na afede omo so omo ho atimi ahenhan omo sene da ye no enti ene mo Techiman a baba hwetwe enkomo na mene menua ketwa yi na ebehwetwe enkomo atisen me adon you're frozen Femi Jennifer Bajani what do you saying 16 years Bajani uko school Bajani go school at Techiman Senior High uko test Bajani where then course general arts akrana o demo honum no oyewden Pacho eminia unia Bajani na o mamoy Pacho wa film mami awu Bajani na papa so papa de minimba bia o aden otukwan na ade tu kwan me ma hunu nti o wanhweye nti me minim wanhwemo Bajani nti o pani ho na ma mi so afrim Bajani nti so no hanete meneme nana
Nana. Pachan. Una na hwe woni uni ano da. Pachan. Una oye panya no na ye panya. Me na me ye panya odi machi. On di wachi. Pachan. Ada na ye uni ano. Pacha omo no. Na onante bae. Edu kakra bi no de afi omo de no ko hospital. Na omo ko no panie. Minim de ye. Afi wantimi anante biem. Wantimi sokola nkasa. Ti wantimi nanti na wantimi nkasa. Pachan. Oda fa kosa wantimi mponte na ase. Se uko school ma wana hwe no. Me na. Una na bra na hwe no. Se eto da na me na ko baabi a me ja school ko na ma hwe no. Ha. Ausia Manyasi atata mepese me na obetime aba me nchen kakra betena ne ha mame good me na bro yi na me ne betoa me nkomo twetwe yi so e frozen Pokuya abena pokuya pacho what in fear saying she be 65 years sia kabi en fear num nanka waduru 70 years pacho ya me de maye no sa kwa sorry pacho kwa sorry Calvary Baptist akra na dada mu na mama we pacho ni mami ewu ne mama ne yo baba pacho ai onu nko mama na ye oba wo na wo omu ye miemu na ba kwa frame ai na papa we eni me papa ko ne mami wi mfie nkron mi mu ne papa da me ni we 9 years ni na wo ye na yare no ai na yare no wo ho na wo dia dwendwene sa no wi na papa no so manhu na chia kwam ni da gakwara ne kura obi ani ni papa panini ni no keto ansu ni no so yes what yase de so ye ni ba bia wo awo yare ne ye de wo na se ebeto no mami ebeto no mansu wate odi mfie be se na ba e odi mfie nan ne yare he bai tie bai he de wan kasa bio wan nanti bio ya ina duru sa ne tie on kasa wan nanti yesa metie aduane na media twinanu se yare he ba kora o ni di bosome na o ni di da fa ko sa on ye on de sha wadem na me na nti apija na nan o obachunso obedin gisewa ese ni na me se ba da ku mesi be 20 ntuma nko a odwunso gumu no da ku wit mesi be mitenyi no odwunso ma chenyi no bi sti odwunso ma chenyi no fet na me bone pampers na me sika nyina sign ni de ntimi ntɔ pampers bi o dise yiso bonetam timi de ne to wasa odwunso ma sesa na foforo na me de foforo ase so me kote fo ko gigi ntwahwo na me de ayi ni toilet no busia o monsu ate me rekra ho na awo mami bisa wa o ye di adwuma me nya adwuma bi first ye na me tonton ga me kodwum kakra na ne ma me wu fie nkono de me nya adwuma da nti ya bidie me je bag mi enu mi ensa na me dia agua na masesa na ye to ye nya bi ahso ti me nya adwuma ti unshira ni adwuma bia wo ye adwuma bia ise Jennifer ni ha na eka woni akra eka woni akra nko a wa na wo hwe akra ne sa mpacho me ya na me hwe no sa ti se Jennifer ni wa je se me ya me force na me pagya ne to nchen na me kora ne wi na masena pagya na to Jennifer wo ha wo so ne na na so ma so ni ti na ye yi ni ho ye siesie no sa ma me ya no abusia ma me asem na reho wo hwe nanim a wotimi hu ni suo
mama kramra ho na sabi nipa nam saa tibia wie mu a na also timu se asem no moboye pa now asemi ba ya na mo be na motu mo ko hospital mo say den yare ye ko hospital a o mo nka enuro na obda bi bosumi bi am ko gi aduro ma no yare na e wo hwa a ete se de watwa no ase twere yare ese twere yare binti you very view for SDA for doctor na me ko da bi na me ka kire no na o say obemani pa behwe no mbehwe se de maba ya na o mo se bosumi bi am me gi aduro ma no ti bosumi bi am ko gi aduro wo ho de ma no na wodi family de o mo bro ne mpane na kasa ne jai no o mo anka hwe ne nan abu mpire no ne nsa so abu baako se wo so mu na wan so mu yesi pe dan me ko ba bi mi bai na ni nua no so ni si na ne sre no pe na abu nti ebu sa na mama ni pa ba chichire bi o mo ba mo se 3 million 4 million no ma je no ma chichire na ye ne kakra se kura de ne tro ne hasi no eye kuru sa na mamia sa na ewu na nsane na asan ya hyase a eye kuru ba ntimia na me dada na sa na ultimate na se kora anka onya wicha anga ultimate na sa na ultimate na se kora ne ko holy family buru ni mani bi o de ne tenama na wa yesi sa mere de kora na wotena se de sani usi da ho nti upeja ni suwa wa yesi nti ultimate na se wow ti doctors for ne se sabi babi adu no omuntime nya hwe mfa ho anade o mo ka bibia nkyere ye wo kwa na o mama ye niro na ye de abare no saa nti me mfa no nko biu kyerese sese ni wa nyini ni peja no sese ma peja na saa me nante ha ne ha kura gese metena ase minti mu kɔ wa pre wa yemre ma yemre me ha se nyina aya na ayi titiriti first ne me de to me ha na mama na aduane sese na magya nti me di sumie ne to ana mama na aduane first no da me na so sana ma yesi na me di aduane atum wo me aduane ke so na no yes me yesi na me di atire bi na me di ama no wo me aduane wa na obi ono ntim bi na o ntim bi na no me na me yesi o de me ya obi hu na yesi na me di atire no e di atum na me pia sokɔ ono ntim bi na no ti ontimi so nkasa kra ni so yo be ya no se bibi ha no de obe ya no ti bi enfa ni se obeja na no badwun so de obe sa na se ene de onu kra no oja won ho de obe hu se oja na makuyi ha busia yasini pabenya wa na ifiyare ama me no wanse na ifiyade yuma mi abre utie asema woka asem na reho aha na mabusu afia na won fi ye han ye han aha mo sa han entenye won wo fi de dan ya mudam sisi am han bosumi 600,000 hey light bill no water bills on my ni nyina yitua just is a aka light bill asaka water bill won san so nya adwuma bia biem akora na wo san so hwe na odi adwuma na nka wonya ya nka pese wo ye manda wo mande mo be ya mami bia kwente na yesu media kwente na we ni ya wodia media sisi ja ndo bo amana ma ya mamna modi ni ma agu ma me ya mo be ya mami bia ketu bia nsha me pese ye be ko de mo ho na ya kwa kohwe akra no so ewo edem mo ho amen na wasu kunu wen okojina duro okay.
Alright, abusia mamesa mama akwa babiem efamra the Bonesman TV. Asem di kan comedian the Bonesman na your first time bako social media handles na wako ako follow yen. Na yabade mu ha no ma. I find the same. Menua keto. Oh. Find the same. I prefer Richmond. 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 This year what do you feel saying? What di 15 years. Say ya na oda ho saa na say wo ma ultimate no. Say ya na oda ho. Ultimate. You di feel saying na buy. Mfie 9 ne buy. Nti oda form say ya mfie du ba ko. Pachon. Oda ho say mfie du ba ko. He. Ana first na otimi keka no ana say ya na oda ho. Na for 11 years oda form say ya. Sa na oda ho. Obeja na yo obadwunso obedidi oni nyina wa. Jennifer. Umu ni aketo na mtibia msi ade na ya yo. Ya na me raho. Kana raho. Achan. Etimi kasa. Ontimi nkasa. Onu nkwa na yo nua. Achan. Uma me wo mo sen. Mama me wo ye mienu. Wo na nua be mai. Achan. Obusia asema reho. So Richmond won. Pachon what the Richmond. Mama me se menya no ofo meti. Richmond, it is saying. Abafra ni nya yanka obekasa na nso kasa ne mma awo nya mebeye wate nya mebeye why nya ba munu nko ade nya mebeye ama na bruso why Damase. Hi. Howsia? Tasini pa benya wa na efiri ampa. Abofra ya woni mboni wa dafom mfie pori du baako. Aden. O ma meso afrim o papa so a wanhwe won. Howsia me monitor fa ne apim so bedru nie mini Richmond na ne tibia yi say stroke say edin e kan no to wabra na wadi mfie 9 ebisi enne a wadi mfie dunum ontimi sori nante da mesra mo se mo beboa na ya boa me maame me maame nya me kra ya dom asebi na wo container wo honom na so ya de ba yi ni sika ne na hode e woni hu nyina na waton e de hwa bofrei efise akpofra no maame aye maame ba no maame no afrim asese abrewa wadi mfie adusia num 65 years ana wo hwe akrai na pese mbeboa na asebi container na e wa anim wo honom no yatimi aye bibi amana se mpo senye container na se bikitwa bi ebetima ye e de aboa ye me maame asabi ono so ade achi obetimi e de nani atoso se mu ani daso e wa hanom a metimi de aboa busua no mehre mo se mbeboa na yaye e de ama aye abusua yi tena da ye no munni yehwemoda menim se munni yehwemo nso so da intimba munni numbers ya mu screen na se betimi adonate through the numbers no netimi ade aye saa aniswadi huni ade ama aye me maami eni minu yakitwa isuso na chiba ni wi na maame wo no be ma ba kope ema ni nua bai tinkra mienu oba yi na epanyin na nka na chiba ni be mo ni be di agro be mo ne be kasa no na sebi jade aka na to mfi du ba ko ni no senka bofra no kra beti makasa nka na nye ya bofra ni ntimi nkasa wontimi ntena se wontimi nante ambeso wotima gina honom asem na ya amnisa ka wakoma so beboa mo nyina ye nye ya fom de
yɛmfa mmoa awo mewie ɛde abisade na ade bɛto ɛyɛ amanfo anim ye me de atu bani ne se muslima benhwe nyame ani na bɛmoa me na mentimi nhwe akora na sesi ma ayɛ mmere first dia me ya metimi hwe no pa sesi dia ahoden ni nyina asa sika semu ahoden obi bia ni hobio atu nyankopɔn da timi sira amanfo se ne tiefo se bɛmoa me na mentimi nhwe akora nkosi ewie edi nyankopɔn bɛ edi ni besi bia Jennifer bekasa dena beka mesele obi ase obaboaye no nyame beshira no mo fa nyesum ate Nyankopɔn be di amamu kwai abusia mesre me de dwumadi ni nyina esi ahanom mediane the bones man any of fresh time mesre so beko social media handles ni na YouTube Bones Man TV, Instagram, Twitter ni na e Bones Man TV. Obako videos no dawson e wo honom wetimi ahwe na omo bia no wetimi ade aboa. Mapasa kwanya we so pesa sponsor show no so a wetimi afre numbers ya na egu ase no. Mahodin bia na ade beboa ma yeso ye de aboa e yesabi. Wana msaati bia mu no. Mense nyame be ma ne nsa wo so bedi dwumadi ni nyina esi ya hanom Nyankopɔn hira na wonka wo ho so wache bre na ho dwumadi yi ye be sanso ahia bi makramu ina bye bye. Interview we so ani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bones Man TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adoma keto e beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi bo modern aso be sanso a share